Yeah, me mabiara good morning, good morning. Mene mo ebecha asɛm bi ene anopa yi. Asɛm a mene wo beche yi, me papa emfa asɛm ne emedi agro. Taking it serious. Na omo say se aboa adwene ana kɔtɔ ana apontrani efiri nsuo mu ba. Na obeka kyerɛ sɛ dankyɛm awua na onim asɛm na ɔka no because ɔde ne ti nsuo mu no hwɛ ene wiase a yɛbaa ɛyɛ nsɛm mienu na meka na mɛyɛ ne video no part 1 akosi tama asɛm no ebesi part 1 and 2 and 3 enti wo video wo yɛ nyaabota na gyina ho na tie na famu afutuo bi bia bɛhunu video bia hwɛ ɛyɛ mmema busua mu asɛm na me di oyɛ mfanto ho akyerɛ wo sɛ ebetimi ato enji nipa a ɔte asɔndanim sɛ ɔbɔ mpaye oyɛ fasting eni sɛ ontimi enyew enji nipa ni sɛ wedi amene ma wo no me yimi sika ma ne tɔ aduane di ana me nua me ne me hwɛ no me papa me ne me hwɛ no entimi nsɛ wabrabo me kasa kyerɛ sɛ mai wani ɛna hɔ yaka ne na yɛ nananom siisu no nanka bayifuo entimi nkɔ asɔndanim banne baye na aba no ma me papa me nua brante asɔndani na abayifuo asɔndanim na abayifuo nipa de wode ne tia ɔyɛ fasting wode ya wugini di no wode akora ɔbɛsɛ wabrabo Biba tima ka kyerɛ sɛ wedi aboa me nipa ɔboa me de ontimi nyew menua you very careful na bra na me no gina hɔ a meka mahintasɛm ɛkyerɛ wo no asɛ na me ne wɔka ɛyɛ secret a adi minya about 17 years ɛwɔ aburukyire because na me ni sɛ saa nkrofo no ne boa me na me ni sɛ saa nkrofo no me yi sika ma binim so me nipa bi ni wo ba me yi sika ma beto aduane di nti omo so entime nyem maame nti na me ni sɛ saa nkrofo a me ankasa omo ye yi a omo be yi abe mamme da akye me nkokora bom de obe ni saa nipa na tima sɛ wabrabo nti na me ndwene bɔne maame odi tima me de oya futuo ama wo no ma wani sei ɛna hɔ emfa no ma eni agro ɛwɔ nne wiase na ye wonum nkase mebɔ mpaye nti bayifuo entimi nyem mebɔ mpaye nti no mefie nipa entimi nya wodi agoro a nea wode ne goro sere no ɔde ne bɛsɛ wabrabo asɛ na meka no nea me mahunu ɛne nea mafam a nne na secret binum ada adi no masuro nipa a ɔte asɔndani ma ɔyɛ fasting masura nipa osura no patututu efa bible masura nipa wo no okasa odi nyankopon asem ne bedi wukane no saa nipa no obedi unya masura nipa obebe no no obekasa wo de medo masura nipa osi a wo de se wunni hɔ a mebɔ bra enye yie no masura saa nkrofo na sene de osi otamme se ya meka no ma woni na o emfa no ma ni agro na me ne okasa se wo follow videos na wo behunu nsɛm na me be da na di akyerɛ wo no na ohu badwiri wo na obɛyɛ onwa na wo be ti shock ankasa nipa hu ohu esene mu a ye wo wuram nipa hu ohu sene asase so abɔde nyina suro nipa na nipa na wo ne nam no a wo se ɔdɔw no saa nipa ni wu a obɛyɛ samana ohu na wo dwane no mesro pa asena me beka no eye secret na me beda na di na ye mia mabusuam me nuanom me maame me mma asem ne me ba beka kire wo ne eye asem a meka e ma ye nyina de tuye ho fo me nsuro ho na me mfele ho me ka ma bi se entiment to god de ma famu asase we so no anya nyankopon na nka anya izi mam ti mama no ma adadi ama nipa binim anyante ase wo bi betima aka se asumasi ne boa wo asumasi baboa wo ontimi nyewo wo maame wo no se obeku ankoku nkurabram gwedi ye wo ba obe na tima se wabrabo masa ma woni na ho ma woni se enna ho
na pie wani esene ne obe no me da wase nya abotere na watch videos na eba no we me de be prapra kwanim na nse na nkasa ebeba to hu video no bi agina ho ni tie nse na eba no na hwe ne yie na fatu hofo na sebi ento na bia me de na eto mu no me wankwa me de ne na ho manya ahode na matimi de asore na wosoe bisa ho bia na kwara me fa so a matima de me ho no wontimi kwara bia me fa so a matima de me ho na wontimi nya sa sika no emfa no ho nti ma wani na ho